Aba emfa wumra asari botwe Peace Be Junction na enne ye the People's Forum ye de brewo ye nenam Ghana ne ntoni ne ntwia so baby ye betu ye nsan fra ye de ekoso ho a wose yetumi ma mansan ho de e wose aban asote na adihye wa ha esane se wonto aba wotua tax enti omu ko ye na bi mu a e wose aban etumi eye wo mu emwa ene ye life ewo Adom TV sanso na wobeti ye nkan wo Adom 106.3 ye adwumako ni mienu na chese yaka ye ho abomu a ye di the People's Forum e de brewo enti asaribotwe Peace Be community no a big community into wohwe kwan na obonse kwan Nyankopon ya Adom mpenifo a ye to aba mo matumi ahwe asfate ama sese ye kwan ni daso kama se me no kase kwan no ya ye gusu bibia koso kama e na chese ohunu wa ha adihye wa ha pa kire se nsuo to ye ba yan se nsuo to 2 days ni e na atumi atwe e na chese wo hu de wo hu ye di danger crazy ho e kire se cars mumunu ntum no nya de o betumi afa sa akwan we so e sane se omu fa sa akwan we so a anhwe anu wetim e kwan na nkasa nkrofo pa kire se ade a emre kakra betwe bu na se omu de clay ebegu so nentino edu sampempenso na enya de a obetumi di ka mumunu ntumbia atumi afa kwan we so enti wo hwe cars ne e ba ya de we omudi de ncheche wo kwan no so no ebetumi a kire o sene akwan no ne bobre pote etie enti adihye bi e wa ha ye ne omu eni nkomo empenifo ete sa community we mu pa empenifo oba efie ya ohun openia enka professor na wohwe psychiatric hospital so ne fie ni sesia na jese wono so apie edi afrifie mu na yese adrafo wo ha no ye bebo modi ani edi ebi atwetwe nkomo sense wono na chese odi sa kwan eye adwuma ye ne omo twetwe nkomo kakra ne ye misa won sempote energy eja wi aboko de oboko na munam kwan situation ni tisama mo kwan wi de anya kra o anya nso to intimi fam kra every be mfi ahen ni na kwan na ayese ya ache bobo ache na sen kra de anya tipa fo bi kra Adom ya omno de anwen begu ha man ya itimi fam kakra nso to de anya kra okay mamene papa yesu nkasa very swiftly na afi sanse kan ba nti yenyina ne sei na afi yenga eja machi bibia bokọ de Adom o eho Adom o ti area ha bi o me house owner ewa ha say co-chairman of the areas house owners association. Okay. Yeah. As a landlord wa ha nyina we am co-chair. They be co-chair deputy. Okay. Situation it is saying wa ha mamu. And yet as you can see it looks as if we have been forgotten, as if we are not part of this country. This road has been like this for decades. Say insurance started say tono kakrana ye bobo sikano kakra because there's clay everywhere, and we dug out some of the clay and I think the assemblyman helped a bit, member of parliament helped a bit, but still it doesn't get anywhere. This road is not pliable when it rains. It looks like a river. When the water comes from the top there and comes here, you can't see both gutters. The whole place floods. Forget it. So one nifie dia and there be a one to and something happens to you at home, you can't even come out because you don't know where the gutter is. And people have businesses on this line. Nothing is happening. Yes, people have invested into their properties. Nothing is happening. It looks like, but more MP, more DC, near the idea as landlords association. More to me, I been DC, more to me, I been MP. Ni din komo. Actually, said this is the situation on the ground. Oh, any MP din komo. Waba meeting. Our Peace Be Clinic. This is where we hold our meeting at Dr. Asari's place. Okay. The MP has come here about twice. He helped us with a couple of trips of sand and machine to work on the road. But it's not enough. He's done it, yes, but it's not enough. It doesn't get anywhere. Look at it. Work done, zero. You know, when people live here and they order cars, Uber, forget it, and then you are done. But
we are part of this country. All the roads around us, areas that were not even existing when we were here, are having their roads done. What have we done wrong? What have we done wrong? It's a very sad situation we find ourselves. It's about to amount to the munya home faso. And yet, nothing. Na me so me no entwetwe nkomo also me say efie we me na opie fie pa me so me area here eti ti said ye me nuan ka no no kure se ba bia ye de ayi blocks ye bubu ni ade agui no wo fa we num sie no se nyade a we na gu ha no mu ne se ka bi fa asesi ha e betim ka nan kasa betim wo ye no hwia enye ye ade de ntra ade ha no e afro mu ana so afro mu ni ade chese be enye kura eti ti said ye no wo ka na no kure pa assemblyman aba obon ho modern pa ye nua ba ko so wa ha no mo ne din no kwasi obin ofosu o mu ta fra ne BT ono so bon ho modern pa wo sade no ho a che se eda ho makoma so mo pese mo ye nanso amwa na ebe ba mo mo dia ye sa adwuma we no eno na sisi a ye hwa anim kwan se ebe ba na atimi ama kwan no atimi adem na bibia nso akoso totin ita ha dia no kwani nyame anim ni se ensuo no twa ye bre pa nya agro so twa ye bre pa de adia mehunu ewo gatters ahodo so na se muhana your friends enchine was asase mu a enchine was asase mu na clay ankasa nso kra nso so wom clay so was asase mu enchine wom na clay nso wom ntino am say de betimi aboa ne se nke be nya machine bi a e be twa so enyina na nke de gravel na guso e ma so no mumu no aye den eno no so no ye den dia minim se sa ateche no nsuo no ba ateche ne ntimi enyina bebre sa e ma haye na ntete yen wo area mu ha Mirase ye be koso atwetwe nkomo nenso ade ba ko amehunu no ene se wo hwe gatters ahodo a yeyi e de ato your friends say bridges nkitinkiti ahodo a yeyi ato gatters ne so a e say bridges no kura no ade a je say ebo no kura fi mama aka nnade no nkwa nti se me no ka say bridge na kasa ye to ho because we join another road every esro hoba sa bridges nya nade ni nyina etu se me no ka say dade ni bi na ohuni enti se nsuo to na se tufa bridge so na we obi a wo free hoba e bia suku akoda bi ba no wanhwe ne na so obetomu a auto gatem na se wotia enade so na akwakofa oye na fufuro de aba ma so no twitwi nkomo bibia boko de pacho nyame adom boko situation it sen wa situation de enye kura ye nanti su konse kakra ahanum akwan we de se de ebla panyini di kan no ensuo to a kanko kama ya yewo MP wo akwan we so a ye honorable Ramadan what the campaign say nyame adom na na se woto oweni aba na akwan bia so oba oba peace bi kwan we ya maye ebe si nefise to oba ma no me hu kra se wafa kwan we so da na eba be kwan we eti kwan we de afro nko a so to a enko ema na se mo MP wonyi kwan nanso so no se wo be kasa se yentu aba ma wo no asema wo to ahafo tirim se yentu ma no nyame adom na se oba oba ya maye no ena yesusu ye de nya gidie se de to aba de ama wo nti mo gina kwan no so na mo de to aba ma no enso so ye ba oba ye hu kura se obefa kwan we su da na wakasa bia se na ekwa na se na ekọ enti hanum kwan no de se nsu ato sisi a menu ada chi hine enya de anka wobetimi akọ na waba okay ma meni opinion gasa ya bibia e fine nyame adom bia e fine muna munam kwan so situation it is am situation de enye kra o nsuo to kakra ha de ontimi mfa ha o kwan ne enye kra especially ha say no I don't know how ometimi afele ai bibia but the next few minutes ubo nsuo to ba ko pena ni nyina say nti na ndey e bre pa e shocks there and e ties there in Canada me hu so mo de danger abo e kwan no say any say cars fa heavy trucks no because heavy trucks no fa could deliver sand ne a year almost e kwan ne mai almost e kwan ne mai pa enti ye gusu edi nkomo senia eja kan do won say American so ni store ni store ni mpe na je say wo hwe the way situation etie wa ha dia na je say ade ya say ko ba ne say nsuo to a na je say wo say agen otumi tu ni store mu also two store ni because enya dia bibi pabia ebetumi esie ye gusu atwetwe nkomo ewo asoribotwe peace be
Openikasi bibia boko. Nyame adom bibia boko. What in saying? Oh, Nyame adom bibia fine. Kwan we die enye. Since President Kufuor time, and on be ye gata we. MP Saba, omo ba me promise. Kwan we ye beye. Yensu ni edina kwan we so ni ato amomo. But omo yemnya wini pe omo mba biom. Ya parliamentary candidate aspirant. Kwesi obi fosu adodo na friend BT onu na we gina oni mpenifo no DC ni assemblyman no ha abua honorable Akofi omo abua mugusu yakwa no ba MP wo grader honorable Ramadan o grader na ba say MP no yikwan MP yenim say MP yikwa ba wo promise na oba be kan no e na manfo tie se oba be nti anu na oye campaign se muntu abaman no obaka chem se muntu abaman because obetumi yi mu kwan na mo. Yes, that's the promise that he gave. Sana oka kire sana oka yen nti ye ni wie pe ye kwan we dey assured say omba be siesie but up to now nsuo to amafo mo an mo ntumi nko mu fie agise obi akoda krom nti ye pa na cho honorable Ramadan peace be down road no ye pa na cho pa on be hwe no ye ne yie ma yen pa e pa ma cho pa honorable Ramadan ye pa na cho. Okay, I peace be down. Enti ye go so ma ye ni taxi driver no so entwetwe nkomo esan so mo so enam kwan so bi enti kwan no the way I no se car be free here ba o se ba ko tumi gina na ba ko etwem ansa na on so atumi ato aso obenika se bebi aboko de boko na me pato mu kwan mu na so ba me se car ba ko ba wo so ba wo so wo gina no no ba anso akọ situation it is aha dia ya bre ache enye almost 20 years in ye hwehwe wo boche ha se kwan bia ni boche ha ye papa nti mmua bi wo ho a ye stress e omumbua ye na ye bre wa ha pa kwan ni bia ni ho ye papa nti kakra mi waka no I say ohwe situation na enkrofo nso di anua nso ababegu fa ho enti ohwe emfa ho se ebia kwan no ye di abo ne ade nso egu fa no afa nso wo ho a enya de a obetumi di ka akra fa ho san se abo eni anua enso na nkrofo nso atase di egu ho a ebe ya den se obi beka se wo twi ni ka e de afa ho yenim se Rose minister etie ye declare year of Rose ewo budget move for some time now and nkrofo be bisa say how far is the situation simple and I just say etie and after the declaration of year of Rose no what have become the situation in particular yene no so ebedi nkomo sisi a na afi ye hunu senior situation etie obi de kan ka say ade ankrofo etonton ade e kwan no enti ekwan no pe no ankrofo esuto sahodo say insure to a wo hwe the way and the rate ni tie ni ye ka say insure so etumi fa gata ne dia then it tells you say typically nya dia obetumi ebie ni shop wo hwe gatas e wa ha gatas no so sebi gatas no so ye very choke enti insure to fa ha dia ade ebetumi agbo ewu store no mu prekope but ebedi nkomo swiftly wo shop ha mommy awe makeup bibi aboko here Adom usobi first of all me use gata na emu achoku unyimo ye yimu pa na so am say kwan no nti no who say ye de anwa bi abegu ho no I think say they think they were doing something to help do the road but eno na be block gata no ntama sisi ansuo na efem no nyina ntimi nko eno na ma na choki na ye yim na one de anwa no begu ye ni baby efi I say like minim efi a demolished house na omodi ababegu nti minim baby a efi one day e ba na egugu ha bebre but another the way amokwa na ye nti no e was here demolish obi fi a de Philipot say bia na nipa no fin so ye favor but eno mama be cost most problem am I but who na shop wa say ko ba ne say wo shop na say ensure to a situation is design oh so no to a efro ha nyina pavement na efo gutters ni nyina ye ma who say from peace be main road na ben wa ha down so na to a eba down nti no ema kwan ne ye ma nti so to de a ya ye nye save wa ha but say na economy na ye no ye be ne de ye manage ni sa me that's it but
Madam, also to area how situation it is amount. Very bad. Very, very bad. If lectures nearby, you're right about boy into me nante. The lectures now about all wrong Boba. Son of it me and auntie her. I had in airport or a quasio. Ube swim, you do nine, nam you swim where they call. Or masha your boy. Yes, it's MP. Or share your wash your wash your one yes. I say MP on your coin. And say I can in way home. So buy or share your boy. Or share boss or about by your coin am I. Into what share your boy, it means you be deliver. Into deliver ya, and yet. Wojumana 1 year. But I say, situation of MP, say MP no, airborne one who bass over to me, Ayaquano is also another thing. Driver agent, I say, or person, any education come and Tiadi and Nimbajugo. Open again, now, say, basically, the Ochifa coins are your problem. Oh, and then your problem. By Butcher more the despa, your problem, papa. Miti Butcher can make under 2 years. Your traffic in Mosa sort that. Mo traffic in so but so that mo ba mo pa ho enka kan yakwa okrumo de enka enye me road crowd de commodina ba em say mo ba mo fa isrego side na ba it mo kwa mo family road na commodina no but you Adom de yakwa de e problem papa ma e me pe mo pa it yakwa de mo kan asema me da ma mo amote ano mo ni mo mpanimfo no edi nkomo mo aka kire won say mo situation ni MPDC Muni omodi ngomo. Masa, me apo amete 2 years me hu MP wa ada. Me hu this year ote akra FN said this me nim baby ote e wa krum han mo se. Hu baby ote. Hu sa wa fa kwan we so kra da nti ono problem a wo ono hu bi. Aha. Tinya ma we so no no. Ye gusu twetwe nkomo e wa ha. Ye ne ofa asontwe nkomo. Eja bibi aboko. Nyame Adom ofa. Na utin sen. Miti say mo ba wo kwan because kwan we dey ache wo ha papa na me too many sha kwan bi e be boa community no pa na say ye kwan we wia ekopim America house nyina nti traffic e wo this area nya be tumi sustain ama area na be boa ye nti mu amaba ye enim say mu kasa ko akiri pa nti mu boa ye na bibia ye ma ye yeah Emfa hu say e was aban be mu no wo de friend no responsibility to everybody aban ye na afemu de na ya yetima mu no say ye afemu de eja utwi taxi mbo patron taxi udi nam kwan we so de bia patron hai ani e de bia obeto shocks enya agro me shocks de ma say me shocks o kwan we hu enya agro ye frem chanu no fuseni area here na mete e kwan we say de no krese enka no krede e kwan we de adan wa che na enam kwan we hu nti ena community eto abete etia former MP because obegina ka sen ko beye ena okọ Japan ekoye hodie enta amuse wa neglect won ena the current MP so ba say ono so beye enta si ano current MP no ye hwehwe no because the complain ye nyina ne say ono so beye amaye enta so be no baye enta onabu Ramadan ye sufre no say ekwan we see ada ho ache onantifa hanum ni sisters area hanum ye no nyina na ewa hanum ento mbra na ombe no mu ye kwan ma bi ekwan we see so mu ye maye ya se me ko ogbojo na so obi fa me drop ya me ko fa Newtown Junction me man ya na me ko straight to ogbojo se the man ka na ko pi American house and ekwan we see se mu ye maye nso a e beti traffic han so ba enumere a ekwan we so traffic ube di traffic best more than 1 hour no jina traffic mu en so me ekwan we maye ya e beti traffic ne so na nyina ye ho ahan ye enti yesremu ma be die Adom FM die gimudi e so ma bam die bibia be ye batim pacho mo fan kane mo na Ramadan so on be kwan we e kwado wan baso dia on forget identity one time ye mi ye pa on be ye kwan dia one time no be ko thank you yo ye go so edi nkomo ewo ekwan no so situation no na waka no wo se MP aba be show mo bo se eyade a kwan no o so obeye enti so wamba mbeye dia na che onhwe no so akọ antem however ebu a na mame no kan ni se microphone di ebu no begu se ezi anka mo de ebu mo nanka o ma spread ama na fa kwan no so nanso so se ne atie no ebu na sa ba begu gota ni mo sigata ni nti nsuo no kura to na awo se nya baabi kwa entumi nya baabi papa bia emfa nti ama situation no aye critical ewa ha nti senia
ekwan no yenya nyɛ nti no ɔmo amo so ɔmo si dan no obiara so ba ekwan no mu a ne materials bebia ekwan no mu a ɛna kyɛ sɛ wɔn nyinaa edi gu a situation no ababɛyɛ a bit critical pa ɛwɔ Pisby ɛno ɛwɔ asale botwe ɛwɔ yɛgu so ɛtwitwe nkɔmɔ community no nkurɔfoɔ epuba enti yɛnyina na yɛne ntwitwe nkɔmɔ kakra bibia bɔkɔ deɛ bɔkɔ uti area ha bi mboa pa meti ha situation is the same enye kra enye die na ma ne nye masa hwɛ nsuo tɔ a sɛ ahayi ni na eflade water we swa ntimi carry the volume of water. Secondly, a quantity de enye kra tipa truck be fa so pɛ ya yen to boa. So far you are spending 25,000 plus on this road for all this while. Kwan kitikiti na ɛwɔ ha na free St. Peter's ne ba na ɛno na ɛfa cast never. But I had no had become a what we call an island. Wow, the cast ne banner traffic ne block. I had no move. Now so kwan swing for all this while, more than 20-something years now. So mpacho mun bibi wo wa mo be ya mun ye ntentem na ye hu sie hu toyen. Aha clay. Oh, clay. Titipa truck fa pe. Na ya assemblyman su ka ho MC no su abeboa bi na su kwan no e na bridge no. Yes. Ko baby a bridge no ye say bridge bi enso ewa na afo ho asa bridge no so chese eno so enya kura ntie bebo modern na chese yakọ bridge no eso na ya hwe senior situation etie esan senior ni nyina asitie nti ye bebo modern na yakọ du baby a bridge no woni ya hwe senior situation no etie ewo bridge no eso ha ya sade botwe Pisby down saa na mo frɛ ha enti wo hwɛ adan ahodo nso ɛwɔ ha ya obon sɛ ɛdan no ɛyɛ dan kɛseɛ paa ɛno ɛwɔ ha nanso so situation no eni ɛmfa mmoa adehye a ɔmo so ɛtete saa areas ne ade no enti gutters ne nyinaa de yɛdi kan yi akasɛ mpanimfoɔ ɛbɛhunu na kyɛ sɛ wɔno ɛde ɛyi ato so omode omagusu na chese bibia aye kama na chese adihye wa ha no enso atumi enya aso ekakra enti yegusu ewa ha yebomodin ne anante na de wakọ bibia bridge no ewo no na afei yetumi ahwe senior bridge no situation no pote no etie enti ahwefo omamutie ewo Adom 106.3 wa hwehwe ewo Adom TV ye namwa ye kọ bebia bridge no ewo no san se adehye wo no kire se de ehu ahakura ye ne nkumemu bebia bridge no wo poti no a link two places no together no bridge no enya dia cars etumi efa so enenti wanhwe ne yie na se yankọ ho asem ne ye hunu anka ebi obi ka se bebia omutie na hakura de na chese asphalt kura no kura no eya ne sa enti wanhwe na empanifo oso mo hwe the typical problem no mo address no ebia no mo ntumi enhu ne sa address enti ebomodin ede yeni akire mu ewo ho medical kasa wo hwe senia ahana sase ntie na was ahodo ewo ha akoyem se asenkyene ewo anuan mu kakra enti no edan ewo ha nyina nsuo to akra na chese ebu na bonsa na ase no asase why ne ade aye a big community a layout no aye kama na nso ekwan no enye emma wone omodika ka se ade a aban I declare year of road 2 times ewo memu ha na nso so aya kwakwa yem se omo de year of road no anya de a omo anya ho emfaso bia na chese ye nyina ye tu aba ewo oman mu ha se ye pe ho emfaso na emum one de omato ama MP1 MP2 MP3 omo nyina ba omo bebo ho ano ho ba se yade a omo behwe na chese omo asiesie kwan no na mum yanya aka no anya de a omo tumi asiesie ekwan no ema no yeyie adehye eti ha complaint nko a na chese wo mo ema
enti yɛbɛbɔ mmɔden abɛn hɔ na kyerɛ sɛ yɛne ɔmo nso atwitwe nkɔmmɔ ɛwɔ ha beebi a yɛnante afiri ɛne beebi a yɛaba abɛduru ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ade a emu ɛwa yie kakra ɛsan sɛ wohwɛ a it is a major road a anka yɛatale anaasɛ yɛayɛ ne yie ɛne anka nsuo kora to a ɛtumi fa so bɔkɔɔ a ɛhyɛn bɛtumi adi so atrɛntwi a anka ɛyɛ kama paa na mmom sɛnea ayɛ no ɛbɛyɛ den paa sɛ wobɛnya ahyɛn hodoɔ ama kyɛ sɛ ɔmo so atumi ayɛ adwuma ha ɛsan sɛ kwan no nyɛ nti fitani sɔre a ɛkwan no mu a ɛna kyɛ sɛ ɔno so ɛde ayɛ ne shop obi biara sɔre a na kyɛ sɛ ɔde kwan no mu ayɛ baabi a wɔpɛ sɛ ɔdi adwuma ɔmo de kan aka sɛ gatas a wohui ɔmampanyin dada kofoɔ mpɛn so 2007 ɛna kyɛ sɛ gata yi yɛyɛyɛ mpanyinfo ahodoɔ ɔmo aba bɛsi nko nyinaa antumi anya saa ehunumu no antumi ehu sɛ ɔmo ɛbɛtumi ayɛ bibi papa bi ɛde ama adehyia a ɔmo te saa mpatamu wei nti akɔyɛ dadwene kɛseɛ paa ɛde ma saa adehyia nyinaa nti ɔyɛ oyene kɛseɛ paa ɛna kyɛ sɛ ɔno so ɛde ɛɛdan wɔn nti ɔmo a ɔmo tete yɛn ka ɛde afiri wɔ ne fie no ɛna kyɛ sɛ ɔmo ɛɛpiepie ɛmmɔnten ɛsɛn sɛ obiara pɛ sɛ woka na kosɛm ɛde ma wɔn na aban atumi ɛba ɔmo ɛmoa na wɔn so ɛnya ahobanbɔ anaasɛ wɔnya asomdwe kakra ɛwɔ wɔn ne fie ɛsɛn sɛ wohwɛ sɛ ne yɛ situation ne tie di a na kyɛ sɛ obi bɛka sɛ anaa fantini bɛka sɛ wɔn mo nyɔn ɛmu ɛnyɛ koraa nti ɛkwan se no ɛbɛyɛ den kaa yɛti mu a yɛde kɔ nyinaa wohu sɛnea ɛkɔ no a na sɛ ɛnya adeɛ a ɛyɛ kama koraa ade hyɛ tete nyinaa ɛsu ɛsane sɛ nsuo tɔpɛ na kyɛ sɛ ɛtwi ɛde afa wɔ ne so nti obiara ɛpɛ sɛ yɛka n'akosɛm ɛde ɛma no nti bridge no ɛhɔ ɛna kyɛ sɛ yɛdure a yɛbɛnante akɔ hɔ na wososo a wohwɛ yɛn ɛwɔ Adom TV so anaasɛ wotie yɛn ɛwɔ Adom 106.3 onya kwan a na wakɔ Facebook na wahwɛ sɛnea situation no ɛteɛ ɛwɔ hɔ nti ɛkwan no ɛbɛdu baabi a na kyɛ sɛ ɛsi ɛsane sɛ yɛnyanya mpanin bi a ɔmbɛhunu sɛ ɛkwan yɛyɛ a ɛtumi easy traffic ɛma productivity ɛkɔ soro na adehye ɛwɔ ha no so atumi anya ho mfasoɔ na aban so atumi anya ho mfasoɔ nti bɛsi nnɛ anya adeɛ a kwan no anaa bridge no yɛatumi ayɛ awie ɛde ama adehye a wɔne ɛbɛtumi anya kwan na kyɛ sɛ ɔno so atumi ayi so bridge nti bɔ sɛ bridge no deɛ yɛfrɛ no concrete works ne deɛ yɛayɛ concrete works no ɛna kyɛ sɛ ne baabi a ɛwɔ sɛ yɛtoa so kɔpem baabi a bridge no bɛwɔ na cars atumi afa so no ɛno deɛ yɛnyɛyɛ nti yɛba aba bɛpem nti baabi a yɛaba bɛpem no ɛna kyɛ sɛ wohunu nti tokuro kɛseɛ paa nti car no ɛba na ɛba bɛsi a na kyɛ sɛ ɔmo nya baabi a ɔmo bɛfa baabi a eduru no nso no yɛse esie ɛho paa kwan a na kyɛ sɛ obi awuram nti adehyɛ bi nso ahwɛ ha na kyɛ sɛ ɔmo so ɛde adane bɔɔla na kyɛ sɛ ɔmo tu nwura ɛde egu mu adehyɛ ɛwɔ ha no yɛbɛbɔ mmɔden ne yɛne ɔmo atwitwe nkɔmɔ ɔmo na ɛte ha situation ne pɔtee sɛn ɛna ɛteɛ bibi abɔkɔ ɛnima adomo bibi abɔkɔ ma hu sɛ wote ha ya mboa patron ha ya na mete anti situation ne pɔtee no sɛn ɛna ɛteɛ wɔ ha situation de bad pa situation ye bad wa ha pa nsuo to ayintimi de we ahayɛ no because me hwɛ mu gata ekura anya de ambe David yintimi kra last month etwem kra obi kra to nsuo no mu ya na nyame adom yɛkɔfa ahoma bɛɛ den ebi yi nipa no efi nsuo ba ha se nsuo tɔ de a ye brɛ pa nti hia momoa am be boy ma betimi ayɛ kwan no we bridge ne de school nkwala no particular school nkwala no wɔn no mu hia ma yɛn paa school nkwala fa school nkwala no ya na de mfa gota nim yɛ form de mu cross gota no cause nsuo tɔ mu ntumi mfe mu kra school no wa ye aboka Sadiq Islamic school also to have me temporate mo ya situation it is important nsuo tɔ a yɛ ho kyere yɛn ape ne ha yɛn kra no yɛn kwala no school nkwala no nsuo to a wobɛhu sɛ nkwala no nyina sɛ na ɔmo ho nsuo no na ɔmo bembe te sɛ na obeni no kan no obi to mu ya na yɛboa ya yɛtimi yi no nanka
yɛnte asɛm papa nti asɛm a ɛwɔ hɔ ano no yɛhia mmoa yɛhia mmoa ma me ni ma me so ntwitwi nkɔmmɔ sɛ bio ɔno woyɛ baa time prɛko pɛ wote ha situation no ɔmo aka sɛ nkɔda no sɛ nsuo tɔ a hɛya na nkɔda ne nam mo sɛ gata yi nso abu agu mu o nti pani bi ani ha ho pani no asɛm ayi no ɔde sɛn MP no de yenhu no borɔno so assembly man na ya na bibia ni ana ɔyɛ ne kakra we no kra brother bi na gis kana ɔyɛ ɔno ankasa nyɛ sɛ ɔgyegis otu ne wusi wɔ sɛ ɔbɛyɛ ade na ama yɛn bridge yi oyɛ ni nuade eti nuade na ne yɛfa so kakra brother we ɔyɛ MPP ni ɛna yɛfa so kakra na bi ehu ya ne sɛ ɔmo abetu nua na gu so ɔmo bɛyɛ cement de ama yɛn ɔmo nyɛ enkwala school ni da school na wa hɛ enkwala ni ko school a ɔmo fɛ mo ɔmo ntimi agye sie so last me kura me panimu no me be fa so me ho wo so saa me koduru fie me ntumi enti yɛsra mo ekwan bridge de ehia ma yɛ pa nti sɛ nyame ado no mo aba free peace be ebesi down ho abesi bridge so yɛsra me kwan ne da mo a kosi ɛhɔ no lɔle kwan main road no esi St Peters hɔ no enti sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo yɛ bridge ya ma yɛn ɛbɛboa yɛ pa tempanimfo mo hwa na mo nyama yɛ wai yɛ de anim sɛ mo de ehumɔbro wɔ mu nto ba yɛ ama yɛn yɛ da mo ase obenyi we de ɔmo se wona obu a mo agye sanka mo tumi cross kakra say situation ni ɛde na ka wakoma wo yɛ wadwun sɛ ɔbɛbu ɔmo mo tu okay mesha ase ne meda Ghana fo nyina ase Adom Mpensenpensemu ase ene edwuma pa ɔde yɛ den ɛboa Ghana fo a wama Ghana fo like minimum say mu yɛ den but senate bia no oda Ghana fo akoma so nti bibia ni a ohwe ma Ghana fo sɛ na obisa me no korɛ ampa me obi a meti ni ashali na haya na ɛwo me ha na menyi ha na me ko school ya me bibia nti ni ashali koma pa nti e ba ne sa no me beduru ya na me say situation na ɛwɔ down no like situation no na I me say na situation no me say me hwa na like me community no be hiamboa nti me am ye den to me hu si ho say me den me boa me community ampa ampa me je foot bridge emomu a enye concrete to say we but what I say foot bridge a mutimi faso kama eco school but say eco form na ye current assemblyman honorable Akrofi ebeto aso efi ho no no ampa wa bon ho modin yi pa na wa ye adwuma obo adwuma what I say me ntimi nka say bia wa anye hwe ba wo hwe how to say wa ye adwuma but aka mboa kakra bia obe hia fi mpanyimfo no chen ena ye mpisu Abu Ramadan so minim say den a say onfa bi yenye den en supporto say na be ya nwumedie ye be den ebe koso kama because ensuo to a say nkola na betwem akọ school ai oldies ye mpanyimfo ene ye maame no apemfo ene adwadefo amfa ha ekọ didwa eba ne sebi wuti ase ni twa na aye din kakra ma omo nti no me nkasa bebre but me bompa say mpanyimfo betie ne wasompem no ma be boa ye say na be ya ombe no ba Akrofi ene MP no na bibia aye den aye kama okay hade ne ko be ya den but MP your friend say assemblyman wa ha wona saade nyina eya na eba waboboa no ono abo brane say na yenhwe ntwetwe nkomo situation no enenkwa no aba ha na zede bia aba ha be hu ade yi yo we de medase mafa akonya so e de ada community no so ase e wa akonya menya se mekasa e de afa sa oha yi hu se wo hwa ekwan we ye Numokojo Basa Avenue from the PSB junction to this junction is almost about 780 meters stretch na elenke to Obojo elinti na wo say enye sa bridge we na mefa sa akonya so e de ada Jibril Haki ase because on initially no be a footbridge na etimi community between the two communities but with time you know a be danger because na a wooden bridge it was that which came to the idea say intimi enye sa particular bridge and farmer community no so be hwa ye tu hu anamon bebre na Abubakar CD school no nkwala no omo fa nsu num to the other side because we don't have any major link to the other side so inti ade hadwen ha bebre the authorities have gotten our attention with regards to this particular bridge. So, we have almost about 2 trips. We are coming to do what we call the backfilling. To fill here, yes, to fill here and then the other side. Was started 2 weeks ago, but the driver has had a problem.
Into and draw almost frame me. Let me say I was with the MCE. You could the Coastal Development Authority CEO, Jerry Ahmed, and he gave us assurance, say within the next 1.5 months, this project will be completed. So I think that what is happening here, how will be but no, but me sure say be public toilet. And I'm boy. Baby, I see ni pukro yanui. Me won't see a trucker who says stop work near the end demolition. Adentina, mutumi jamu bi tumbesi adiewa. Me patrol, that's be brave. Our Konya many. So what shape baby I deal with here, and even I see close to the storm drainer. Dangerous. For me, it can only be any act of natural because it used to be here. Look at what we are having there. The authorities have been around. In the number here, total demolition. Okay. So what I say, it is not good for this thing to be sited close to the storm drain. Okay. Nti yeguso ha assemblyman or ha ona yeninu twetwe enkomo nti we public toilet nti say assembly you say abani say ya twero mu ankasa na mbetwero ho say demolish how your lateral area are you going to see to the demolition of the project? In fact, I will stick my neck out and say yes, because it is even dangerous to human life. It is sited close to the storm drain. The next rains, when we send the FTCC, if it's a fire and sand, it will go down by itself. Oh, okay. Okay. And not just more person more cross it. Yes, we are also having sanitation issues. All these people living along the storm drain, they dispose their refuse improperly, and most of the people who are living along this storm drain, they all dump their refuse into these drains, which is not good. Okay, but my GMPC wo ministry ho anka obetumi aboa manka mini GMPC for babeboa me community because we situation where obefa hands and wako. So this is the only path linking the two communities together. GMPC for me boa nkro. We dey ma menase me twemu na me ti say Adom for abaha dey na o say me befa na me so me be contribute to my program. No my idea say mo spotlight na beto your constituency ne. Peace be kwan ya tena area ha che nim say kwan we no. First kwan no nya ade anka obetimi kra de ka fa ha say wo ba down ha. Aban yi ba ye ya ina sa bridge amu hu bridge kese yi ebi aban ba na say yi we minim I think assemblyman nim coastal development code for na be ye but na ya wooden structure bi na enkwane de twem but they dangerous. Very very dangerous because we gata yi kese a wooden structure e so top wa o just be e do beko ana ye say koda emeye we maye mo be ye no hu say na say road ni nye no free throw bana ntino ama ensuo yi afa ho ma bridge no aka gota ni finfin say nkla no e fa ensuo we mu e na cross school senior wa hu say mpanyifo kra o anopa bia ba ha na nkla ne fa school what you say ya boy homode na wonim say meka say ye MP e ba be share bo ha no etine enim say o nkono so na ho de be boy ho de na nyina ye dey yaye ba ya twe na oma ya twe na o ka GMPC ye say me amijira nyem na metima toilet akọ GMPC MP na so toilet akọ GMPC e de kosere what you say mo nyina so mo ye mpanifo mo ye political heads am say we be some question na me che kwan ye fa so a ye de sponsorship e ba area nim una ye MP we say na wa be hu ye opanyi bia be hu a be ka na koma so be boa to we MP no so otu sa na mo no so what you say na mpanifo so aboa wo but so what that dia obi ama me boa wo what that why na be ba be hu se bibi say e koso hanom what you say tine na me say mo be me di mrika de aba hanom sa u ben kofo no na u nya tema mo a no bi so betie u so frɛ aba beboa wo eti ye besre se na mo ba mo dis spotlight beto so na me de pa se mo dis spotlight no abeto so anya anko a ba ha de no ehia ye pa because na wo hwe ye se nkolo mo take this side of the community no so mo go school was St. Peter's any schools akese ni nya so akodi the other side is a better no cross yako like say in storm drain no it is a gata akese and say I divided the two communities into two anya ne o enye na meka say aban na board oh hwe bridge kese
bridge kese oh it is me say MP no so grader or de boa so fi suro ba nyina no ma de say mu fi suro na eba ka grader ne kura be fa so kura na aye yi be an kan so ne kwan yi amfa be jode de aye ya ye o so say akoda ne bibi aka say be fele woni ade to no so fa na ho de kakra ye de e me pia bi because about to de ma te say so be share bo wa ha wo be gina ha be share bo to be share bo na odi bo share so what I say unko be ni say unko wa ho de ntimi nye obi say GMPC me am GMPC toilet and GMPC in what capacity what I say but MP what toilet and GMPC what to GMPC say na atomi man for ye man no in show form e kwa to go time de bia o meti usufra be because we have social intervention social events social responsibility programs na ko ba be boaye eti we dey me dey say na mo spotlight na beto so but anamo assemblyman kan ye no assembly no esu guso mutu anamo say de koda be ye o mo pesi kan san be ye dey e me pia so na nke be ya ye fele hu ni nyina no we ya wa be me ne Jerry koda honorable Jerry Ahmed e be kasa say ade no ya ye de ba animu ye mewie ni preko n'animu na afi so no ye link road no na afi obi a mefa gota imu ntwamu biem na enyina ntimi nante concrete ne so ko ya bridge na wie aka se be fele nchenchen ye tima